tum say awarijaye adoso said the Ghana Statistical Service one research on the babonten kind akosia aya na mere ho ema saade no papa say awarijaye me ne aya na statistics for eka no akosia ebro sa o yeah because you be an be report and you be an be report omo de agu in silence edo so chain ne aba public wow omo de agu a as obi akura nim so na mo no kra na wade agu eno a won ka ho asem no edo so bebre ese wo mpo a yenim so magya aware ana omo ti aware mu nso aware nagu enso do so chain ne ada bonten wo mu a omo aware ti aware mu omo ti aware mu omo ti fie ba akumu aware no agu nso aware nagu ana eso so omo nam ho omo ti ho bi eso so aware nagu nso aware nagu wow omo do so chen omo a omo eti aware ase no wow eti bishop mami musawo edi na awarijaye adoso unhwehwe mu kakra waye no edi na de saade na ba bi ko menyi ni se ba ma bi kwa kware wo ba bi a na dwempo ne se aware ne begu ana oba bi kware ba ma bi a ebi a ne botaye ene se ana so wagire bi se aware ne begu but enya ba enti unhwehwe mu kakra waye na enipa woni wo madi nkomo omo secular world omo ye Christopher unimo omo ye Christopher omo nye Christopher uni omo nyina di nkita ho wo share leaders wo share sofo wo share omo nye sofo wo share nkremofo wo share traditionalists wo share all kinds of people anyame amausa nyansa no and wonyame amausa opportunity wo meet all categories wo share as I say nkremofo wo share Christopher wo share leaders wo share kwakwa share afafo wo share omo wodi wo share nipa bebre edin na wo susu se yennim ntia ama warijaye edo so sa mirase akosia na mechia watiefo nso na mama adwuma panso yedase you see akosia on say ahaya mo we SOMPA eye institution mebo yes eye adwuma eye institution na adwuma no aya na institution bia no ewo ni rules and regulations ampa institution bia wo ekwan ya ye faso a ye wuram ene ekwan ye faso a ye pie it is a woo to me obi to me sorry emma sesiasa akosua mawie university inti fame na say maba me be ye adwuma wo SOMPA FM obi to me yes sir there is a procedure bibi wo so for answer kan bi wo ho sesa ofam and even obi to me ka say mako journalist school awie nti no me be ye presenter debi this year tetew ya do fa niam abim nti no aware eye institution that is the first thing I say obiati ase marriage is an institution I to say adwuma si ho adwuma ye institution onyankopon na e de say institution no our establish say institution no onyame ana wa establish say institution no na institution it must be governed by rules and regulations necessary aware na ye friend say aware adwuma no e wo enhyehyeye e wo mrada ho sese ye de toto say wa onye ne saa entimi nyina dabi nti untumi nsore akeke say mekware ade biara wonni mu ntiase no saa de no untumi enye ne yie ade bia wonni mu ntiase no untumi nya ne yie because ade no ntiase eti bishop obegina tum say ye nipa mante ne maba won ye ni abere bia ko bebre na ye ntia ware na say no aware no na ye fe ba ye ntiase aware no ye fe but ye ntiase ena owi ye do ye ho ni sia na makoma bo pedi but ye ntiase enti wugide sade ba ko ama awarijayam aban se ye de hu ekowuru awareyim ne entia aware na se lack of understanding. We don't know what is marriage. You see, I always tell people say marriage is not sex. Aware enye mpemu agudie akati makapen agudie and sex is not marriage. Ena ayi mpaso agudie so nya aware ana aware nso enye awo
aware nya wo se bia me ko aware because me pesa me wo eno so nya no so you need to as say what aware ase it will be so we sase ne aware ye den ana me di kaka na akosua aware ye institution adwuma Nyankopon ahyehye anyame ahyehye aware ye adwuma pa me Facebook no me how to maintain your marriage me kan ho me say aware ye adwuma kese adwuma o kan Ecclesiastes chapter 9 Bible say adwuma odi ama yen wo yasase so a esese ye okay so adwuma it is a work esese adwuma bia so ese onya hu nimdie onya hu akwankyere okay na wahu na waye adwuma nyame di ama nipa wa asase so na emmomu no sese adwuma no wanya mu ntiase ne mu nimdie ne mu nyansa wontimi nya ne yie eti die nti awade gya ye bebre ba ne se bebre na awade ne enima de kro ena awade no so ye ntiase ena megye se mehia wo bi nti me penasem nti ye nkwaware ena awade ne eye me fe eti mu nya me ma me ware ne to so mienu bebre ware ekwa awade mu ewo senti bi bebre kwa awade o agire bi a ode kwa awade yim o senti bi ono awo na dwene bi nya nyame adwene dabi o senti bi nti na ode kwa awade ebi ti sese ebi ti se oh me ware abrantie ya metumi akwa abrochire me ware abrantie ya sika wo fie enti no me abusuya me firi ohiam ohia no to betwa ya obehwe me me ware abrantie ya omu wodin abusuya no wodin it is me and say din na mefa enti me din no besesa me ware there will be a change of status yeah me they say me ba be Mr. And I'm Mrs. yeah it is senti bi bibinti which is a wrong impression and nonti na leading nipa into our mu eto baby be me bi su kase bia me dem pese me ware me po baby obe satisfy me wo mpem that is it eto no no die nti okọ no na jiri nya ne se oba ne be satisfy no obi so se bia obe si ne niema obi so po obi obedi nachi akonipam oh yes opinipa until of four bar about to say muhuna no di machi konipam osiem hwe no baby odi nachi a hwe ja lady no ho fe pa until no no de ne se wode wo kọ e say trophy wife that is it trophy odi opie no obi ehu animonyam that is it nti obia wo senti a adwene woni tim ode ware na eno na emwa ohun ebi obu ha ope oba tenten obi pe be ma tenten obi pe oba anim wo bi achi wo bi ohun obi a won nti senti na ode kwa aware no eno na sa wo Bible say oba ma be free ni nane na gya ho de ne ho akobo ne yere ho no ma ye ho namba that is the first thing so Nyankopon the first principle unity okay and before you can unite with somebody no there should be an understanding of each other as I said motem ho ase ansa na motumi anya kroye motumi aye kroye na papa asema hu kan a de ama na ye hu no ese obi a wadwene wo ne tim ode kware eti imagine say oba me adwene wo me tim a me pese me de kware be ma we ni say so obehwe me obehwe me na wa ma miska de me hia bia wode be ma me na be ma no so adwene so wo ne tim no say me so nyese bia me ba be fa wa ba be hwew me so me de no say wo ne me be da na wo be si me ne mama me nti e betimi aba say me adwene wo me tim a me de be wade nya bi na wo wutirim dabi obi ade anko so that is where the conflict starts e ho no na say aprepre no efriase nesa wade no ko munya nka mom so agudada nti ka jo se nipa bebere wo ho e wa aware mu ete ho nso aware na agudada eso mo nam ho ring re hyehyɛ mo kwa begin on best start aware na aware na agudada Risa what is that ebi mo ho nya nware omo best start aware but afi kwa mo koye people no aware na agudada adentina kasa the reason I'm saying say akosia adwene wo wutrimu oba ni trimu ni adwene wo be adwene nya oh my god you be chop de o kama na me bia na osu oja na yire a oba ye na me say na de na osu oja wo yire ono no de nti ofa oba no se na opo oba obeboa no
opoba boboa no nto girl no hu no na girl ne ye adwuma eto hu se girl ne ye adwuma no hu se bosome so a ne salary ye 5000 no na ono so ne salary eye 4000 no ohun se oyoba o mema ne pressure oyoba o me stress na de oyoba o me kase me hia we eti na ono hu no ohun ti ono no to him no oba no adwuma na oye ne ye bosome so onya 5000 enti oware oba bi otesa anya fe no oba ya konhoma bo asam anya fe no onwa adwuma ne woni timu to hu girl na no girl ne salary na attract no so wonware no because ompe oba obema ne pressure ompe oba abesese na de ana oba no so ko ware no ono so na dwene mu no me pebe mo obehwe me eti bishop edi ani o enti time omu nya nware ye no adwene wo wetimi adwene wo aware na gudada eti oba e wo so woja aware ni nyina ne sese girl no enyi ska no like enema miska no won so busanse na ene odu sika ye de no say na da me ka to so me di sika behwe fie eti aware no amfa isi entiase ni ho because bible say oyire no ana okunu no oye wo seso boafo o beboa no ya enti wo beboa me de a ade na esa wode wodi esie wodi sika sie na wo beje me de ana wo bebe ma no so ade na wo so wo hwe oba no sika and that is odo ni ho debi obi awadwene woni adwene na wo ka ho asam no na meka no 40 foundation. I have been a marriage counselor for over 15 years to 20 years. Na tie nkrofo bebre. Na utie nkrofo a utumi hu se adwene no ekita nipa no omde kwa aware no. Sa adwene no ana ye wrong. Obi tumi etu ga se ohwe se oba ye wo skanti no ma menye fa ne fa aware kwan so. Ode ne fa aware kwan so na o ya na so oba de wo hia no wo ska wo da no a wo gi sika ne wia no wagya no. Si hwe obi so adwene kita no enti no nipa adwene omde kwa aware no eye bebre na adwene no na enye eno nti na ama aware ntumi nyina no eti de bi kan yem nim aware na ye ntiase ye ne hu nim de ena number 2 no adwene so wo ye tirimu ye de kɔ no eno so nye ne to so miensa okay aware eye ade a efiri nyankopɔn nkyɛn okay ne nyame ani kuhu enam aware so na nyame ede tumi ema ede abode tumi ema aware say ye be ware ne ye be to na abode so enti ana aware ye baabi a onyame de enkabomu because we make say the first thing is unity enkabomu na baabi enkabomu wo no ehɔ na ɔdɔwɔ ehɔ na ntiase wo ehɔ no nyankopɔn sote yeah baabi ampapam wo no nyame ni ho enti no because eye onyame ade a nani kuhu nti bonsam so fight marriage enti enemy no so fight because eye ade nyame na de bae ena nyame so wotamfo ne tamfo ne bonsam eti ono so fight ekwan be no ofa so se nyame etirimu pono ekwan be no ofa so fight the unity of the marriage the okwan ofa so fight and say abri biara nipa mienu be ye o madwen se o mo ware no na wa bawura adwene ni mu adwene so nya dada